Yɛkɔ ensɛmfo from na afei yɛmfa yɛne enkyem ɛwɔ miamia ahodo na first commission for Samra Mikasa omotu anamo bi ma ɛkɔ wiase no kopie mu Asante Akyem Agogo Gyasehene ho na fu omode omonsa aka efu na Samra Mikasa efu na sa edie ntia yabobɔ ne nkyem mu edebro na naje from pon eni Adom kase yɛn kɔmɔtwetwe mu ɛna ɔde ato dwase taskforce fo yi asan agye ne moto ya na dwumayɛfo edidi dwuma ɛma no okire mu a wɔnum ewura nafu a ɛwɔ bebu so ya ɔmo kyerɛ sɛ asase no ɛyɛ wɔn dia na nso so asase no ɛyɛ asase a ne nananom ɛna di so a wɔn nso ababeto so a wɔdi so dwuma na asɛm yi esi wɔn akyi wabra no woni hɔ ya wɔkyerɛ sɛ ɛsɛn kampanifo kora behu no ansa no wɔnum atumi atu saa na mo no asase a medɔ so nye forest dia forest atimia bɛsɛ bayira madua afifiri emmereko a wɔde asase ama nantwiefo ɛti so ɛwɔ Allege Destruction ho nantwiefo te so agogofo ma na ɛyɛ nantwie no ɛne nwan nyina wobom obi yɛ mpreko bebusu ha enso ano de mo nka ho hwe obi asi blog dan kora ti forest mu mo nka ho hwe asase a me wɔ so yi me ya me papa no mo de a kyerɛ sɛ enuru asase bɛsɛ half acre kora hwe niam amadua sɛ ɔbaa no se ne niam ɛyɛ ne de akora na me na dua ne niam afam Moses in our office. Kwame Akomelan ya ono so eye dwumayini edema na naje from pon wa wo kire se taskforce foi ebro no ene Adom kase atwetwe nkombo. Ba na media ene na wakase yambedo yambebos bre wo board enim. Ye ho no ma na ye bo na won se pick up me no buy. Ba mo buy no na mo bisa me se na ho na ka se nya ha adwuma. Ne me ka se na na Gyasehene dia. Mo be dia me fa na number e den. Mam eno wa no. And I must ask a boom. Baku de wadi kan bomb and wadi ninsan a bomb. As an abaku, yes, we did you a bombing film when I'm joining.